the aduru so no Adom Trotro ntienko na Prince Owusu oni omanfo twetwe nkomo ahye said ya setena mu ama se kwakeka se nkofo bu na na se adwene mu hawo no omo ye nya kakra ye no kre ana se nya no kre Prince wotemenka mu nso mu na mu nto aso e de abetu dwa se asofo 25% ana omo wo adwene mu eyare wo come enjoy online a eda ho sa asemi da ho so nipa odi betu dwa yi wo United States of America ene ye bisa se asem odi abetu dwa yi mu ni sen onu kire mu se di enti omo sa adwene mu eyare ni se wo manfo problem bi omo de beba asore no osofo no begie kita so odin de obesolve ama se ade ne ye counseling eye psychologist necessary na sofo no wage ekita yo medase asem na wakana ye no kure pa asofo no bebre omusu ban no ya ye kura ye hospital ya ye kura kwa betuma amana ko fast no obaji nipa na tena wa last minute na hu se enye yie no o se ebusuafo ma fa no enye yie ne ko ya no ko ablanke bia o ka se o mintimi ana se we die mfa mfa aha mfa nko se ya ka betuma abo ma nipa no na wato no ntem no ebi wo ho a eye awalesem obeko kansela wala kansela tu omofo na ayefe no obeje na ote ho onu so wo ntimi o obetena ho sa na wale na gu enso nya na adwuma nti asam na wokan de no kure obi na kan yo o nimdie ewo okay meso media kakra mpese me kan se panyin o ka sa asem no wakan kapa e kire se ade bi wo ho asofo ntimi ye no esan se eye nema mienu ida se opa abodini se bebo ni dim ana so opesika wadam chen ontimi ye obetena ho ma de na agigon awie no o se enye yi panyin no ka sa asem de mefoa no so pa mefoa no so kire se minim de ba na adwuma ono susua ya otimi hu se asofo no amaba no bebre edi sebita frache omafu nanam bi onso esika sem obeya ontimi obetena ho so asa awie no osem fanko hospital enti de o kan de menua no mesrɛ se ni kwam ano no nti kakra mesuminim no medase wodi abetu dwa se esese safoi asofoi hwese omo benya nimdie eba ne counseling psychology ene de ka ho na abo omo adwuma na eno nso de na aka fa oh ewia se we so bia wona adwuma your counselors ho nti ade anyi adwuma na anyi se we adwuma bible mu kura no Yesu Kristo my adifo eble ofle wo no bia na adwuma wo ye wi anu anu nti ade ayi adwuma no a ya flo se be ye na ese wo ye ni kwan se wo do obi die ka ho your counselors ho nti ade a ese counselor na ye na ese do koma counselor no ye na wo de na ese adwuma no ese wo na ye ese minim se bible say obi di ade ba na bo ho mpa ya yakobon kire okwan no nti onim se ade we ya dipande abai enye adwuma ese mo nipande ko ba bia nipa kura ye na adwuma no okoye sana menso meka ofa me bisa wasem ba ko se wundi fufuo ne edi fufuo bro se dia obedi wundi because ayewachi wade ase enti di odi fufuo na wase edi fufuo no ma no die efi se sebita frache empeyifo bube bi se ohwe na onsa ba ko hawa twatwene ade no utimi ye enti na ha ho se obe de obe gie wanim se cancel adwuma na de ma cancel ba asofo no se de omo esese obia pese onye dini edine wo se ye bono krampo pese o me ye de bono no ntino ontimi ye cross obeye enti panyin na asem okan de mefoa so me da ase Adom Trotro ye de brel every 37 lorry station said mate etikem na se car no eye ma mate na ejisu se awe